Wafia pema hankunu ni ma Britain abrofo no susu se wawie Asante no. Oba kokoduru phobia no free Joshua ofre ne Yaa Asantewaa no eje ne man. No de akokoduru eni nam yeso eboabo Asante no a okuti asa abrofo yi. Yensia sa abakosemu. Afia pem ahankunu ba akonemu no. Anwanwasem esi wa Asante esane se oba kokoduru phobia ofre Joshua ofre ne Yaa Asantewaa no edi Asante anim ekowokon. Na saa kon ne ye nibire mu kon a eye nwanwa firi ne bre so ebesi ne esane se bra abrofo no koche na nakwakudu a otoso miensa no omanfa na hogro so na saa oba kokoduru fue no onye nipa bia keke na emom no aye joso hima Nebra Asante mu eche ya abrofo no nya akwan befa won no mu no saa oba kokoduru foi antanase enu nti okon ahin kon esane se de abrofo no koye no Asante mu nyina no eye ne hia otua won soka yensu ane ema esisi ya ema Yaa Asantewaa kon no ehya ase Afia pem ahangotwe edu watwe ni mu no ekire de year 1888 lento kwakese esiwa Asante ahini enim esane se na nakwakudu a odikan ne befra ba enwa sa Asante hene no ena da duanan pepepe ena ofri mu ekire 40 days na free honom no na nakofi kakari na ebedi na ade na nso omutu na ade so esane se ne bre so na omokon se Garnet Wesley entokwa no bekire sa guarantee war Ohini bo ne homodin edi ni manim eni abrofo yi bia na nso ntokwa no ko na wiye no na abrofo na di Asantefo ni sunkuni Nena mahimfu eni adishia ewu won tokwanim eni ntokwa na chiri no ahochire ba Asante mu ntino otu na de so Nebra otu na de so no odinana mensa bonsu ne bedi na ade Omani di mensa bonsu esane se mensa bonsu a odikan no ne bre so na Asante edi English abrofo ni sunkunim a okun Charles Makati etranity mechara mrado a no di abrofo nanim no enu nti onya ohini mu gidie se obese mensa bonsu a odikan a odi Asante anim edi nkunim no Nenso abakosem tre se ohini befra ba enwa no na nanije emasam ho sene se obedi Asante anim Oye nipa abakosem tre se obewo ye enya ama bebre ewa Asante akonwa ne ho onya ama ene manananom be se oha ewo ne bre so enu nti omutu na de so esane se sa bre no na Asantewaa akwa no mekire constant wars enu nti no mo po hina odin a obedi Asante anim Nenam se no mo po hina odin a obeba bedi Asante anim no empanimfo tena se hu se kofi kakari o hina obetumi asa bedi Asante anim Nenso adihye nim bi ampene so sa esane se na ahini ne eduru kwasi kusi so na ebeka na miensa amana befra ba enwa sa Asante hene no ohini ifiri mu bekire se wowuye enu nti omokofa adihye a no ofrede na naya atwenebo ana se ona emedi Asante anim nenso ohima na oteso sa abre no ampene so sa esane se no pese ode ne ba ne di ade Ohima ni dini na naya echa Prempeh odikan ne maame bekire Prempeh I enu nti odi kwakudu a otoso miensa no ebedi ade bekire Prempeh I Nebra ohima idi ne ba idi ade sa Asante hene no ema ntokwasi wa Asante mu enu nti Asante mu beche mienu efrisa ya otwenebo na nana ahini enu eduru no so nanso ohima de Prempeh odikan no ene bedi ade
na hintasɛm ne sɛ ansa na ɔhene bɛfra bɛanya sa Asantehene no na ahemfo a odi n'anim kan ne nyinaa afrim na Nana Kofi Kakari afrim na Nana Mensa Bonsu ɛne ɔna ɛka ho. Ɛno nti ɛbɛka Nana Yaa Asantewaa na ɛne Prempeh odi kan nko a. Ɛno nti asanteman mu kyɛmienu a ebi kodi Nana Yaa Asantewaa na akyi ma ebi nso kodi Prempeh odi kan akyi. Na mentemi ho ase ɛne wɔn tɔkwa no ɛto aso akɔpem afiapem ahangɔtwe aduwɔtwe ngɔtwenim ansa ne to twa. Ɛno nti Prempeh odi kan ne nya nasomdue a odi asanteman so. Nebrasa granting tokwane etwemu no asanteman ne English abrofo ne sensan krata bi ewo Fomina bekyerɛ Fomina Treaty na sansensan ye ne nsɛm ne bia ewo mu nie dedi kan ne sɛ asanteman bɛma English abrofo asomdwe ama wadi wɔn dwa ewo sikampo ano etitru ne sɛ ɔbɛma wɔn sika kɔkɔ a ɔde agu kukuo nim mpem aduonum 50,000 ounces of gold ɛnam tɔkɔ a ɔne wɔn ko yɛnti. Sabrenum nyina no na Elmina asen denchira achem ene adanse ehya asanteman ase. Enunti na asanteman asrafo bebre wo sankro yi so a onewe nkro no. Enunti abrofo yi hya Asantehene yi se onya sankro wi nyina ema wo mo. Na samra yi nyina yemra na edema Asantehene se obedi so. Sabrenum no no pani bi a ofrene Maxwell ene ya abansi anemu Emma Britain abrofo no ewo sikampo ano bekyerɛ Gold Coast ne ofrene Ghana. Onesha Asantehene se oni nsɛm a waka ne nyinaa so anyesa obetu na de so na no ne hye wo hene yabufu a wani saa ne ma ne nyinaa so efrisa Asantefo na mamre mu no gise adehye nko ani tumi esi wo hene etu wo hene. Ebi Asantefo gidie baako ne sɛ si obi firi mu anaasɛ owu a ɔkɔne nananom hɔ ɛwɔ Asamado anaasɛ okokuro foforo so. Ɛno nti ɔhene bi firi mu a na ogya nkoa ne bi kwan ɛma ɔkɔsom no bekyerɛ human sacrifice. Saa mamre no nso abrɔfo yi hyɛ ɔhene ne sɛ onyai. Na saa mra we nyinaa no ɔhene yɛ anya ntom ɛsane sɛ na ɔgye to mu sɛ abrɔfo ne nte Asante amamre ase. Nti osoma nkrofo ma okọ English abrochiman mu se onko kyerɛkyerɛ wɔn hima a enam ne so a English abrofo no eba Asanteman mu no saa mamre na se saa bre no no na na yɛ hima a odi English kuro ne so Nebra na Musehene Maxwell ehya Asantehene se oni saa ne ma ni nyinaa so a wani so no ɔka kyerɛ ne sɛ ne sika kɔkɔɔ na ɔgye no oni ka mre ne mu ahangɔtwe aduonum 860 ounces of gold etched no de aka no abeso so ni nyina no Prempeh odika no ani so enunti ama abrofo ne bufuye enunti abrofo ikoboabo asrafo ano be se empem aduonum se one Asanteman ese beko no de sa asrafo efiri nkronum bi so te se Gambia Nigeria etififem eni nkronim bi a eka ho se omo de ba Prempeh odikan no eni Asanteman so na sabrenim no enkrofo ana Asantehene asoma won wo English abrochiman mu no wankoto ohima Victoria enunti na wasan wo achi a oba no bedroop nano no ohu asrafo dom na abrofo na boaboa wano no enunti odi ntem so twere ngoma koma Prempeh odikan ne se asrafo dom na abrofo ne de ba Asanteman so no ontumi enunti asem bia abrofo na ka no onhwe so obedi so esane se sabre no na sa granting tokwa no edikan kuma Asantefo asrafo ne mu dodo na enunti sa Asantehene anti ase amfa de abrofo ne hwehwe ama wo mu a edoma eba no ontumi nyina no enunti Asantehene twere ngoma koma abrofo yi san sam na waka no obedi so enunti abrofo yi nso te ase ma otwere ngoma koma ohene yi se ene omu nhia wa supra ho
Na breso nse omukoshia wa suopra ho no ohini ya nkobi na emum otu nipa ma okoshia abrofo no ema na emusini Maxwell ebufu ya ode asrafo ne kwa Asante ehai mu na kwa mitua ho asem epiem saidi so obona Asante mu aya no ahweyi di titru ni so wo menhia ahemfie no ye di hye wa Asante mu de nanso nsem ebesi wa Asante mu nyina no ona na ebo abrofo na amane sa Asante bopo a enam so ye di hye otemu bi enti no ensem ani kwan se kwa abontin nyina no na okoka kira abrofo no enu ti sa Asante bopo se one abrofo no bekọ akoko a baabi a waye wadwen se ode won ho bekọ akohinta afa abrofo no nomumu no na sa ade hye branti kokasa hinta semi nyina kira abrofo no enu ti oyi nipa oyi ne manfo a na sa Asante maaye enu nti panyin se tuate a na broni ate enam se din so a ne nya atuatefo kwa mitua ne kachira abrofo ne se obetumi adi Asante so nkunimu a ejise wo che won hene no enu nti abrofo di wa asrafo no ekopie mu Asante mu ebra wo mudru Kumasi ne Prempeh odika ne hu de na ebetumi asie enu nti ohene di to abrofo yanim se omoma ne mre kakra na woni won hyehye ne so efri sesa grenti ntokwa no enya ne breso mpo ne siye no wofa ntokwa wako atwam ahemfonum bi nso abedi n'anim kan a omentu asa aka no enu nti omoma ne mre kakra odi betu asa aka no na enam nsem anakwa mitua edika aka akira abrofo ne nti no wanti nsem a ohene kan ye no enu nti omoche Prempeh odikan ebra omoche wo mo hene a na omohwe ne mu kwan sa Asante begu nyina akiri no Asante engu enu nti kwa mitua asa koka kira abrofo ne se omo pesa Asante engu pa de a omo adwa bi wo honom a ofre ne sikadwa eno ne kan Asante bom enu nti omo nsaka sa sikadwa na obetumi atete Asante efri so omo che won hene na obetumi asi won hene foforo na emom so omo nsaka sikadwa ne de a omo ntumi nsi won hene foforo na kwa mitua aka kira abrofo yi se onimba bia sikadwa ne wo ene nkrofo a omo ba ho ban ekire the Golden Stool enu nti obetumi akire wo mu amoma kofesa sikadwa no eno ne ma Yaa Asantewaa ntokwa no ehya ase enu nti abrofo no soma onsi anamufu bia no friend Captain etched on eboabo asrafo dom na no ekọ Kumasi sabrenum no de sikadwa no akosi wo barekese afamu hono enu nti abrofo ne won sadom no ekọ barekese se omo kokon agi sikadwa no na ansa na abrofo ne de won asrafo no ekopie mu barekese no no hima o offense no ate abonefo sem a opese ukodie ni nyina esani se na kwa mitua ate nkronim bia eben barekese hono enu nti abra asrafo no duru hwemso no offense hima ate ya okobo abu ankrofo ano edi sikadwa no kosie baabi foforo na sa ohima no ofrani na na afrane wa ono no ohima odi ka tutu ewo Yaa Asantewaa ntokwani ebiu enam ne so na otimi di sikadwa no ekosie ye na ebra ohima ekoba mania otumi di sikadwa no siye no etumi ma asantefo no boaboa won ho ano a na wo twen abrofo no na ebra mbe pii mu obarekese no asantefo no tumi ne wo mokon ya odi won so nkuni omutumi kun wo mu nyina ma ompani ne nko anya akwan dwane ye weni ni amanum bia offenso hima eyebo Asante sabrenum no abrofo na musini bia no friend Frederick Hodgson ete sansem yi emane bufu ye ma one ne yire ebepie mu Asante na se ganet wesley ntokwa ofreni sagrenti ntokwa ni etwemu no sabrenim no abesi wa bankese ewo Kumasi mechire ne Kumasi Fort de ewo adum no enu te British Governor Frederick ene ne yiri kopie mu Kumasi no eho no kotena ye ne bro kopie mu Kumasi no obodwa edito asantefo nanim se Prempeh odikan no eni hobio enu nti sese obia ensum Kumasi bio ohini bi nso enhye ohini bi ase enu nti ohini bia bedi no ho so Ejisu bedi no ho so offense bedi no ho so Kumasi bedi no ho so ene nkronum bia eka ho enu nti sese a omuni ohini bia obefre na Asante hini bio obia ne ho kwanse okosum obi ewo Kumasi ekohye nase
Na saa bere no mu a ɔkye Prempeh odi kan no na ɔde Prempeh ɔtɔso mmienu abedi adeɛ sɛ Asantehene. Ɛno nti abrɔfo yi hyɛ wɔn sɛ hwɛ ne obiara nsom ne sɛ Asantehene. Ne Frida ne kɔ no ɔmo ne ɔhene bi obedi wɔn so sɛ Asantehene, na mmom ɔne bedi wɔn so sɛ wɔn hene. Ɛno nti sɛ asɛm si baabiara wɔ Asanteman mu a ɔne ɛwɔ sɛ ɔmbɛbɔ n'amanneɛ. Na ɛnam sɛ ɔno ntena Kumasi da biara nti no ɔbɛyi n'ananmusifoɔ a sɛ asɛm si a ɔmo na ɛwɔ sɛ ɔkɔbɔ wɔn amanneɛ. Na saa bere no mu nyinaa no ne botaeɛ a ɔde kɔɔ hɔ ne sikadwa no ebio ɛne sɛ ɔbɛtete ahemfo no ntam a obiara nsom obi. Ɛno nti ɔkaa ne nsɛm no nyinaa wieɛ no ɔde too wɔ anim sɛ ɛberɛ a Prempeh odi kan no wɔnom no na ɔte sikadwa bi so. Na ɛnam sɛ wɔne ebedi wɔn so sɛ Asantehene nti no ɔmo mfa sikadwa ne ma no. Na wɔ asantefoɔ no amammerɛ mu no Asantehene biara ni hɔ a watena sikadwa no so da. Na ɛnam sɛ no onim saa amammerɛ yi nti no ɔkaa saa asɛm no. Ɛberɛ ɔkaa saa asɛm no ɛyɛ wɔn nwanwa ma ɛhɔnom yɛ din wɔ nhyiamudie no ase. Ɛsiane sɛ wɔ asantefoɔ nim no ɔmo biribiara ne saa sikadwa no. Ɛno nti ɛma hɔ yɛ din a obiara ntumi anka hwee. Ebio kaa na ɛda hɔ sɛ obetua no ɔkyekyɛɛ saa ka ne ma ahemfo a na ɛtwa ahyia hɔnom nyinaa. Ɛno nti ɔhyɛ wɔn sɛ afe biara no ɔhene biara betua pɔn no mpem 15,000 ɛkyerɛ 15,000 pounds. Obetua saa sika yi akɔpem sɛ obetua wɔn ka nyinaa wie. Saa bere nim no na ɔbaa kokodurufoɔ bi a ɔfrɛ no Yaa Asantewaa ɛwɔ saa nhyiamudie no ase bi. Na ɔba besi ne ba nana afra ne anan mu ɛsiane sɛ ɛberɛ a ɔmokye Prempeh odi kan akɔ no ɔkye ne ka ho bi. Ɛno nti ɛberɛ a abrɔfo yi keka abufosɛm yi nyinaa no na ɔbaa ahema yi te hɔ bi. Ɛno nti adwene ɔfaeɛ ne sɛ nhyiamudie no akyiri no ɔne abrɔfo no bɛko. Ɛno na ɛma Yaa Asantewaa ntɔkwa no ɛhyɛ aseɛ no ɛsiane sɛ nsɛm a na abrɔfo no ka no na ɛyɛ n'ahi. Ɛno nti ɔko ahi ko. Ɛno nti nhyiamudie a ɔhu sɛ abrɔfo no keka wɔn nsɛm a obiara ntumi nkasa no ɔbaa kokodurufoɔ yi sɔree sɛ ɔpɛ sɛ ɔkasa. Ɛberɛ abrɔfo no maa ne kwan sɛ wɔnkasa no ɔde to asantefoɔ mmarima n'anim sɛ ɛyɛ ne nwanwa sɛ ɔmagu Asanteman anim ase. Na ɔmo nkae kɔmfo anɔkye ne ɔsɛe tutu berɛ so, ɔsɛe yɛ wakoto berɛ so, nana wɔko awia berɛ so, ɛne nananom a ɔdii wɔn anim kan. Ɔmo berɛ so na obiara ni hɔ a adwene bi koraa bɛba ne tirim sɛ ɔnkɔ Asanteman mu nkɔkye Asantehene. Na saa nkurɔfo koro yi ara bɛkyɛ mo hene, mo antotuo, mo ne nanko, mo anyɛ ne hwee. Mo ma wɔfa wɔn ho diiɛ. Sesi a wakɔ aba a ɔbɛpɛ sikadwa a ɛka Asanteman bɔ mu. Menim sɛ ɛberɛ ɔbɔ sikadwa no so no nka mbɛsɔre ne nako. Na ɛne oku yi a yɛwɔ anom nyinaa na obiara ne baabi a sikadwa no hyɛ a ɔbɛkɔ akɔkyerɛ wɔn. Ɛno nti ɔde too wɔn anim sɛ sɛ ɔmo ne wɔn adwene sɛ ɔmo ne abrɔfo no bɛko deɛ a ɔno deɛ wɔasiesie ne ho sɛ ɔne abrɔfo no bɛko. Firi sɛ ɔno deɛ wɔayɛ n'adwene sɛ ɔne ne maa no bɛko agye Asanteman asi hɔ. Ɛberɛ ɔkasa wieɛ no ɔkɔ abrɔfo no kasamafoɔ no hɔ kɔka kyerɛ ne sɛ ɔmusa abrɔfo no sɛ ɛberɛ a wɔreba no ɔhyia Prempeh a ɔdi kan anaa. Na ɛma ɔkɔbusa abrɔfo no ɛma abrɔfo no nso ka kyerɛ ne sɛ ɛberɛ a wɔreba no na ɔde Prempeh a ɔdi kan no ɛkɔ Seychelles. Ɛno nti Asantewaa de too wɔn anim sɛ ɔhene bi a ɔwɔ ha biara wɔ akonnwa a ɔdi soɔ. Na saa ɔhene korɔ ne n'anim baabi a n'akonnwa no hyɛ. Ɛno nti sɛ ɔpɛ sikadwa ne deɛ a ɛgye sɛ ɔde Prempeh a ɔdi kan ne ba ɛma ɔkɔkyerɛ baabi a sikadwa no hyɛ. Firi sɛ ɔma ɔmo tete hɔ no deɛ obiara ni hɔ a onim baabi a sikadwa no hyɛ. Ɛsiane sɛ sikadwa no Prempeh a ɔdi kan ne nana ɛhwɛ soɔ na ɔne nim baabi a ɔde asie. Ɛberɛ a ɔkaa saa asɛm no wieɛ no abrɔfo no de too n'anim sɛ ɛnyɛ yie sɛ obɛtumi de Prempeh asa aba Kumasi. Na owie ne nsɛm ka no ɔde too wɔ anim sɛ ɔkyena sɛsɛe na samayɛsugya anya kunu. Ɛyɛ nsɛm a wɔka de fra ako. Ɛberɛ a Yaa Asantewaa kaa saa nsɛm no ɛma nhyiamudie no tu twae. Ɛberɛ nhyiamudie no tu twae a ɔtete mu no asantefoɔ no mu kyɛn mmienu, wɔn a ɔdi Yaa Asantewaa akyi sɛ ɔne abrɔfo no bɛko ɛne wɔn a ntɔkwa no wɔamfa wɔn ho angye. Ɛno nti ɔfe nso kɔka adwo so ho sɛ ɔmo bɛdi Yaa Asantewaa akyi. Kumasi ne kokofo nso ɛtaa Yaa Asantewaa akyi. Adanse ɛbɛka ho. Ahafo nkuro no nyinaa nso bɛka ho. Nanso no wɔ nkuro no bi wɔ Asanteman mu a ɔkaa sɛ ntɔkwa no wɔmfa wɔn ho ngyem. Ne kuro di kan no na ɛyɛ otumfo abɛdi akyire mekyerɛ Mampɔn, Bɛkwae, Nkroanza, Brekum ɛne nkuro no bi a ɛka ho ɛyɛ sɛ wɔn deɛ ɔntumi ne abrɔfo no nko bio. Na deɛ nti a wɔamfa wɔn ho anyi ntɔkwa no mu ne sɛ na abrɔfo no ne asantefoɔ no ako ama wɔahwere wɔn mmarima bebree na adehyeɛ ne atitiriw bebree nso afiri.
ebio nkrofo antokwesi a omobedi animu no na abrofo na cheche wo nyina mekire wo leaders enu nti omuka so omusa ne abrofo ne beko a omunya asrafo dom no ene wo monko etitru ni se omusa ne abrofo no kokko na abrofo ne di won so nkonimu a ebe ma omakwanya ma omahwehwe sikadwa no enu nti ade na ene omu ne abrofo no nya yonkefa mu no wakire won se wontumi mfa sikadwa ne emma wo mu na emom sikapudu na omu pe no omu ma omu mre kakra na omu mfantua Sendina suwe no ojina so a wamfa won ho anhye Yaa Asantewaa ntokwani na mpo se hu behia so omobeko atia Yaa Asantewaa ama ntokwa ne to atwa ntem na abrofo ni bepie mu asantema mu a wakire won se wan kasa akọ atia won krofo efri ne koi won no won benya yonkefa na wasre won se hwe no wamfa sikadwa na anko Yaa Asantewaa eka asansem no na wo se na de kyen no entokwa ne hyase eno nti oma na afa ne nyina no kotaa abrofo ne chi ne ntokwa ne hyase free obenim kopem openima mekire from March to December wa afia pema hankunonim mekire 1900 eno nti asantema mu chemiensa emu ba kokodi Yaa Asantewaa chi ema emu miedu kodi abrofo ne chi na enam se no mawi ata so se omobebo sikadwa no ho ban no abakosem kire se omuni abrofo ne konse jata na akonim no omutimi che Governor Frederick eni ne busuafo nyina Princess Abre no oni ne busuafo eti Kumasi abankesi enim kire Kumasi Fort eno nti omukọ honum kosisi akon a na ekọ abankesi mu honum nyina ebema na musifo eni ne busuafo ne nkrofo obo ne ho ban nyina no ekam na abakosem kire se bebia Yaa Asantewaa kuduru ye bia no ofam konimdie wo ho na akonim no Yaa Asantewaa cheche na srafo nim na dakrubi Yaa Asantewaa fa na srafo ni bidi na chi a okọ nyina hini se one abrofo ne kokko na sabia yi na ebembe bia kwa mituate na bra ote se Yaa Asantewaa ne na srafo abepie mu wo honom no oyentem so koba abrofo na mane se wo hu obi a odi akon nani anunti wa mutete wa mama enumre no omukoche Yaa Asantewaa ansa na omukoche Yaa Asantewaa no na Yaa Asantewaa srafo no afa Governor Frederick eni na busuafo nyina no mum na nam so okotwa won hu hia ya no nya aduane eni nso nom no busuafo ne na srafo no bi ewuye na asantefo na wa medi Yaa Asantewaa chi a omukodi abrofo na chi no omune Yaa Asantewaa nkrofo ne kokon ya otumije Governor Frederick efri abankesi mu honum na yade asantefo ni nyina tumika omuhu bo mu ba akodia ka omudi abrofo ne sunkunim na nso ama ne senti no enkunimdie na anya asantefo ne dia sabrenum no na abrofo ne nsa ka kudiawuo eni topa ya oto a etimikum nipa bebre mekire bombo a no ato ni din Perry Martins enu ntisima ba akope no obetumi atutu akum nipa bebre enu ntina asantefo ni nim sese oto ba ako a etimikum nipa bebre enu ne ma omutumi didi Yaa Asantewaa ne nkrofo ne sunkunim kura entokwa ne tutwaye ebra omutumi di won sunkunim no omode saa kodie kosi abankese honum mekire Kumasi Fort enu nti ebodu mienu bia na oto saa tuo no wo honum oya saa de bo asantefo ne kokko so omu ye omadwen so omu ne omu beko biwa odi saa tuo na abedi won sunkunim enu nti se bodu mienu bia na so omu tutuo na aka asantefo ne sepremu ato edin peri no ena sesan ye premu ebesine wa asantema mu no se bodu mienu bia na oka sepremu ato enu nti se okwa asantema mu na ate se obi ka sepremu ato a asechire no no